Abum na yɛde akɔwie heaven kunkun no nti senior Awurade nhyira no Amen. na ɔnsa nhyira no ne ne fie Amen. ɛnto ne nkwan Amen. na ebio Mr. Robert manager Awurade nhyira no papaapa ɔno nso yɛ mana kɔ aba Awurade nka no ɔno na busua nyinaa ɔno nso ne fam deɛ bi a ɛsɛ sɛ wɔyɛ ɛde boa asɛmpa tra dwumadi ɔno nso gu so ɔyɛ ɔno nso Awurade nhyira no papaapa na ɔnto ne nkwan ɔne ne fie ɛna wɔn nso so a wɔwɔ kaa mu na wote yɛn ka wɔ fie nso so Awurade nhyira wo. Amen. Pacha wopɛ sɛ wokasa mate enti yɛma obi biara adwo ɛsaa ma obi biara afenhyia pa menim sɛ buro nya no yɛdi Awurade adaworo yɛgu so di ne yɛbɛkɔ so adi amen paa enti mema wafenhyia pa ɛwɔ baabi a wɔwɔ biara ɛma wakɔ aba ɛbaa kasafidie kɛseɛ yi ɛso amen afei agya wo so Awurade nhyira wo ɛmo afenhyia pa ɛne yɛwɔ apostle Jacob report yɛma no afenhyia pa wafrɛ sɛ ɔntie program asɔfoɔ ɛbinom nso tie yɛsɔfo Michael Kujate ɔno nso tie ɛne ɛkukudamfoɔ bebree a ɔtie evangelist Edu ɔno nso tie program Awurade nhyira papaapa yɛbɔ mpaeɛ berɛ a yɛhyɛ ɔsom yi ase ɛwɔ yɛn Awurade ne Agyenkwa Yesu Kristo din mu aba agya yɛde aseda ne animuonyam ma wo din kronkron ɛnɛ nso wɔnam w'adom so de aba biem wobɛfa yɛn mu ayɛ sɛdeɛ da bia wofa yɛn mu yɛ no yɛmo akɔ aba Nyame agya yɛnom akɔ aba Onyame tumfoɔ agya kronkron sɛ wobɛfa yɛn mu ayɛ na wode agye din na ɛnɛ wafa yɛn so abrɛ deɛ koraa sɛ wafa yɛn so agye wo nkurɔfoɔ nhyira nka wo din deɛ ɛka ne sɛ toa so yɛ w'adwuma sɛdeɛ wopɛ sɛ odwuma yɛni yɛwie a yɛde aseda ama wo din mede wo ase sɛ nnɛ wɔasane wɔ mununkum mu na wɔma ɔgyeɛ ɛne fa ahodie ayɛ wo manfoɔ dea ɛwɔ Yesu Kristo din mu amen Awurade nhyira wɔ bibiara naano a ɛtwa mu dasɛnɛ Awurade nam ne dom so de yɛbaeɛ no ɔma yɛtee sɛ ɔkɔkɔsra Elizabeth ɛne ne ku Zakaria na ɛnsrahwɛ mu no ɛna ɔma yɛhu sɛ ne fie pamfoɔ ɛne n'abusuafoɔ nyinaa ɛte adɔyɛ kɛse a Awurade Nyankopɔn ɛyɛ ɛmaa no ɛno nti ɛnam saa adɔyɛ no kɛseɛ no so nti no ɛmaa ɔmo nyinaa ɛne agye hallelujah Awurade maa yɛhu sɛ wɔ saa ne nsrahwɛ mu no yɛwɔ nsrahwɛ papa ne yɛwɔ nsrahwɛ bɔne ɛfiri sɛ twerɛsɛm mu no ɛnsrahwɛ bi baa so ɔde sɛ Hiob onya nsrahwɛ ɛnsra a ɔtamfo no de no kɔsra no na ɛnyɛ nsra papa wɔfiri hɔ no na ne nneɛma nyinaa sɛ Hiob nya nsrahwɛ no wɔfiri hɔ na ne nneɛma nyinaa sɛ ba Elizabeth nya Nyame nsrahwɛ ɔfiri hɔ no na ɛde anigyeɛ ɛna na abrɛ no hallelujah wɔ saa buronya afahyɛ yi Awurade gu so ɛsra ne nkurɔfoɔ praise the Lord wɔ saa afahyɛ yi kronkron yi a yɛdi a yɛde ka yɛn Awurade ɛne yɛ Agyenkwa Yesu Kristo na wowɔ ɛberɛ bi du yi a na ɔkan wiase nnipa nyinaa na ɛduru ɛwɔ Joseph anaasɛ Maria ɔde Joseph maa na wareɛ ne berɛ so na yɛ ɔkan a ɛdi kan a yɛkan nti na ɛtwa sɛ saa papa yi anaasɛ ɔne ne nsi awowa ɛyere yi wɔn nso ɛkɔ ne yɛkɔkan wɔn mu bi na twerɛsɛm yɛdi adanseɛ sɛ ɛsiane sɛ na nnipa na dɔɔso nti na kuro nom anaa ɔman nom baabi a ayɛ ma hotels ayɛ ma guest house ayɛ ma
efie bie mu ayema enti Maria ekoye no na onya baabi na wo edruso na wonya baabi na baabi a wonya ye eye enwambuo mu a okonya ya ye wo agenkwa no toyi nene mebo amane se enenya nwabuo mu biom ene ye wo agenkwa no to ene ye ma ye ho kwan ema ye hu Yesu Kristo entu nwabuo nemo ene baabi a ye wu Yesu ato no ewo yakoma mu. Praise the Lord. Ene minim se wo no wa wutie me wo makwan ema Yesu Kristo ye hu no ntu nwabuo mu nemo obama ho kwan ne ya wo nato wakoma mu. Ene ye wu Yesu to yakoma mu ye hu no ntu nwabuo mu. Praise the Lord. Hallelujah. Minize Mr. Robert obema na ho kwan ama ya wu Yesu ato na koma mu nempo ama na ho kwan dada. Praise the Lord. Hallelujah. Enti wo wutie me ene hefa na oma ya wu Yesu Kristo ato ene nwambuo mu ni hobi nemo mfa wakoma no. Yes Lord. Wakoma no fama nyame. Yes Lord. Fama oba no nene ometenem. Praise the Lord. Hallelujah. Enti se ye wo ne to wakoma mu dia ene wo de ne bekofi ene wo de nhira bekofi 2024 na ye kwawura mu eye nhira. Praise the Lord. Hallelujah. Enti ato nyum bi se adeche soma na nyapue ohi Yesu wenya wono adeche soma na nyapue ohi Yesu wenya wono wa wona mayen enti di ehrusi fanu she wumo fanu kofie wa wona mayen no enti di ehrusi fanu she wumo fanu kofie wa wona mawo enti di ehrusi fanu she wumo na fanu kofie. Hallelujah. Amen. Enti nei Jesus Christ na ye kai na woda na aya afasha edusu a na aya nigesam adofonum e chaade edusu a eya achade efise ye wo no ye hu se achade bi koso wona okuta enuhwam wona okuta sikakokko wona okuta kurobo. Hallelujah. Amen. Enti edusa fashion here wona okure sikados o chade oguso chade de wo chadu hwam che de wo chanuane de wo chentoma it say senior doctor senior man. Hallelujah. Amen. Enti na ye wu Yesu Kristo ento dwambuo mu biem nemo ye wo no wa yakoma mu. Yes Lord. Se enne nwumre wo be bia koma no mu a Jesus Christ. na wa chi Yesu Kristo a efi se enchia ne ba Maria ho no Mary can say Ewurade afuna ne me na emre mu ma me se de wasam si. Amen. Onso ye Ewurade de en Ewurade afuna Ewurade akoa enne wo be bia koma no mu a na wa ka chi Ewurade se Ewurade enne de me pese wo betena makomam wo ba makomam me ja akoma ne ma bremu betenem efi se wo Jesus Christ a wo wade anyina wo wade anyina wo wade anyina enti se wo hu berima wei na wo chi no na obetena koma ne mu a obetena wakoma mu a na obedi hina koma ne mu a ono na obesane wo ono na obeyi wa free asetena boni mu efi se Maria ji asam ni di ya no enchia ne ba ne nchen no na wagi tum se enchia beini no na wagi di se Ewurade afana ne me emre mu ma me se de wasam se no na je se wagi asam no. Amen. Wagi na to na koma mu. Amen. Enti onyinse asam no ene wo asam no. Yes Lord. Na enum na Maria eto nyumbi
ene wo ka se Ewurade abehwe na fena ohia asetena. Yes, Lord. Sano enyumre obebie wakoma mu. Na wa ma ya nwo Yesu anto nyambuo mu biem. Na wakoma no. Wo ma Kristo ebe mu a. Ya wona to akoma no mu a. Obetra akoma no mu a. Obeste wakoma mu a. Eno na wonu a woye ewura no. Wonu a woye enkwa no. Na wo to mi sa o ma nkwa no. Wonu a wo to mi sa oji wo no. Ono obejew na obema wo hu asane o. Enyumre Awurade ma obi hu nsane no. Enyumre wo hu nsane o. Sa yare bia wo hu nsane mfiri yare ho. Wo hu nsane mfiri ahomane nsam. Wo hu nsane mfiri ahokyerem. Wo hu nsane o. Every te bia boni biara utimu. Hallelujah. Amen. And this Luke chapter 1 now. Verse number 48 hono. Or say if he say wabesha na funa ohia asetena na she efri ne I want to aso nyina be femi nshira. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Enti wana obie wakoma mu na omma Kristo ba akoma num na omma akoma ne nyina ye Awurade de Awurade fa no. Amen. Said the Maria be na akoma mu na wagye asam no wanyinsa asam no na wowu asam no ntino emma asam no esane no. Man. Efri nchichire ya na Maria no wo mu. Praise the Lord. Hallelujah. Those days na Maria won nchichire efri se baby a no wo no na nya baby a enka bibi pa be dimi ade efri waba Nazareth akurasi na Maria wo no no hwan ka Maria kura ne hwan nanso oji ntia no oji asam no na oman ho kwan ma asam ne betena akomanum ma onyinsa asam no na owo asam no me se efri ena nwumra kwai se obema ho kwan na asam na eye Jesus Christ no wa mana ba wakoma mu a me se na yanwu ntunyambuom biem na mo yawu Yesu Kristo yakoma mu na ya fa Kristo na ya fa no eye yewurade ne yaje nkwa. Hallelujah. Maria man ho kwan no na oji asam no mutumi no asam na ye Jesus Christ no na obeye nsenkyerene man no wo se na wabehwe na fena Ewurade eguso hye man fo wasasi so Ewurade guso hye obi oguso hye obi wo hwehwe abrantie bi anwumrei wo hwehwe baba obi anwumrei wo hwehwe papa bi anwumrei wo hwehwe maame bi anwumrei wo wu kofie wo tikamu wo wo adwuma mu wona Ewurade na wokasa wo hwehwe wakoma se odi wakoma ne be ma no no ba betena mu no ba betena koma nu no ba di hina koma nu na wo fa koma no na odi aye ne dia na enchichire bia na wuwo mu no wo no wo ye tumi no no wo tumi se oje wo no wasane enanyumrei wona wo bia koma nu se efri sabiri ko me chi Yesu Kristo me fa no e wo makoma mu me nya na die da saafo no Ewurade Yesu Kristo o ma Maria ne hu sane no mesi anwumrei Ewurade ma wo hu sane. Amen. Wo hu sane. Man. Praise the Lord. Hallelujah. Wa behwe na fena wo hia setena edi ba setena na wutim etoda bia na sister medofo na abraba yimu na asetena hodo bebre a yetitim asase so no ebi dia ya setena papa ebi dia ya setena bone ebi dia ya yare asetena ebi dia ya owu asetena ebi dia ya hokyera des asetena ebi dia ya juma sai asetena medofo wutie ya wo hwame asetena ben na wutim yo ohum waye no ono ni Jesus Christ ono ni ajenkwa no ono ni ajenkwa no ono ni ajenkwa no ono ni ajenkwa no ono ni ajenkwa no. Hallelujah. Amen. Obai se obeje wonkwa obai se obesa wo yare mini abrana wo benyankwa na yabomu adana se obai se obeje wonkwa obeso besa wo yare o mini abrana wo benyankwa na yabomu adana se.
Hallelujah. Amen. Mary di obarima ihu adanse. Na dance a odi aye nnwom a oto a enwumre wo beto nnwom. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Enwumre Awurade Yesu Kristo onsesa wo nnwom to. Amen. Se wasetena aye wo su asetena. Se wasetena wo de tiase nyina no aye yare asetena. Aye ho kire asetena. Aye nimguase asetena. De osesa asetena. No asetena bone. No ma enipa asetena ya asetena papa no. Ni di eni Awurade. Na oye Jesus. Oye Jesus Christ. Oye Jesus Christ. Se enwumre obema no aba wakoma mu a. So amaya nwona to dwambuom. Na obema ya wono wo wakoma mu a. Yesu Kristo be akoma no mu a. Obedi hina akoma no mu a. Wo de wakoma nyina be ma no a. Wo be fa Christ a. So be fa Yesu Kristo a. Na wo fa ni a. Na wo fa ni a. Enne me se wo se wo no Awurade Yesu no. Sa setena bia wotimu a. Eya setena bone no. Obema wo ho asane o. Enne Awurade nsane ne manfo. E wo Jesus Christ ni. Enne wo sane ne manfo. Won sra hwe mu no. Na tuma ba ko wo ye ne se. Wo sane nipa. Wasane nipa. Amen. Wasane wana. Obebia wakoma mu. Edi akoma na mano no. Se makoma ni e. Owura Yesu bra. Betra akoma no. Bedi hine wakoma mu. Fa makoma no mu. Fa magine no mu. Fa me nipadia no mu. Me nkwa na akai. Me de me kara ba for riema. Fa. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Wabehwe na funa wo hia setena. Sister Erade wo meshaw. Amen. Brother Erade wo meshaw. Amen. Ama setena bia wotemu ha. Eya yare asetena no. Onsane. Amen. Every nyare wa chechiriem. Amen. Asetena boni bia wotem. Jesus. Menim fidudu a watena mu ache. Mary no wotemu ho. Otnem fini mo frase. Kodu ne maba wa brem. Age ni de yanya. Ebia Bible scholars ni be hu age a. Mary drew ya. Erade be hwe ne data. What the any encourage? What the any encourage? And na ya dombre. And na ya nkwaje da. Say every sabi ko. What the wakoma ne be ma no nko ade a. Obeba betenem. Na situation bi a wutim. Asetena bi a wutim. Say ya yare o. Say ya huchiro. Say ya din say yo. Say ya wahi o. Sa asetena no. Sa asetena no. Na juma ne se onu oyi osane ye o mani pa ho san brother enyumre ho san enyumre ho san and spiritual bondage bia Erade o ma Mary ho sane no no me se wa Yesu de mo se wo ho sane o every mania mo every assign mo 2024 no a Erade adan mo de kwawura mu no every sabiri ko esabi e wo wanim yare bi o wanim Erade ma wo ho sound e wo Jesus Christ di mo amen wa beshe na funa o hia setena o hia setena eti Maria de na otimu no ono ne de ne ye o hia setena na wo de na timu so e wodini praise him hallelujah. Said the last week you say Elizabeth ne maame to na Elizabeth ba na ne problem asesa didin ne problem ne ma ne di fufra ye obonini praise the Lord Hallelujah. And Mary the answer say wa behwe me na wa ma me ho ere wa yi me wa behwe me e wo ohia o ye de asetena emu enti ohia setena Awurade yi ye firi mu a o ma ye din foforo praise the Lord Hallelujah. Praise the Lord Hallelujah. And asetena eya yare asetena o mu no Yesu Kristo o ma ho nsaw every yarem na wo yemfra o ma onya apomodene o ma onya apomodene e wo Jesus Christ di ne mo se wo owu asetena bi mu a owu asetena mu a enene sahani nti enkwanshe owu anan enkwanshe owu anan Yesu Kristo nsahe no ema ho nsa every owu to me ase na on for enkwa hohom eme wura wumu e wo Jesus Christ di ne mo hallelujah Amen. Ebia na wasetena so ye enim guase asetena
enyema nyina mu yebu wanim tia untimi nkɔ wanim abrabɔ mu untimi nkɔ wanim abrabɔ na yesese de wugina faako asetena de watena mu ewe Yesu Kristo dim mesi enwumrei sa obema ho kwan na wa ma ya wo Kristo ewo wakoma mu nko ade a na ya ngo na nto nwambuom na ka se owura Yesu ebrahim de enye nwambuom na fata wo na eye mema koma mo eye mimi mu na osa obenya atana ye pa ewo mi mo etime de makoma ma me de me ho ma se fami no mum se betina makoma mo na bedi hini wo mi mo na ebasade a eni obema wo ho asane ho na obeje wo afi yare asetena enim guase asetena enko besie no ayase okwa no asa besi wanem sa enko besie asetena no ena nwumrei Jesus Christ ena nwumrei wanensa hemu no oyu afi enko besie mu wabashaw no be she Maria no wase na wabeshe na fana ohia asetena enyumre asetena bia wo mu biara ewrade wasoma me wo nche no omra me hwaw amen o me hwaw amen na onyu emfri nko besi asetenem onyu emfri amanu asetenem onyu mfri osu asetenem onyu mfri abobo di asetenem onyu mfri agengen asetenem bia ko kata so huntime na obebu nyam ho kata no so sa obebu nyam sa Wuntumena ena tumia ha osade no ewrade Jesus Christ onju free say to me nsem adwenjen adwenu kosi ha na nso ewrade aboya mane say yemfa ye hawo ene ye dadwen to no so na ono no beye what ngoma na say dia ohe Maria ohia setena no ogusu hye nipa ma wasasi so ogusu srasre nipa ma ogusu srasre nipa ma ogusu srasa wona wakoma ye wona wode wakoma bema no wona wode wakoma bema no tina no se migina koma po achi na mi bom ti so obi beba behini me dia mebem na mene na betena na mene na tunsa didi praise the Lord hallelujah me say ya hu Yesu ntunwambuo mu bi se dia ya wono wa yakoma mu ni nyina ne say ya ba chinedi praise the Lord hallelujah sa wo chinedi ya na oba fa koma no a na obetena wo mu a eno na obeka se ewrade abehweme wa behweme ogusu hwemanfo wasabronya fasha yimo me dafa wutem o me hwaw na asetena boni bia wutimu no na dawroma onyi umfrim oba won sound amen praise the Lord hallelujah na asena oheme ohia asetena na she efri ne I want to aso nyina ebe fremi hira amen efri ne yamfra wo yarefo biem efri ne yamfra nim guase biem efri ne de omma Maria ye hira ogusu hira ogusu mani pa ye hira o ogusu mani pa nyankwa o praise the Lord hallelujah ena no ogusu ye najuma na ena okohu oni frafo mienu bi no wani efra ena ode ne saka ho ena obusa won se uhu ade wase mi hu ade ti se enua mi hu ade but mi hu ade ti se enua praise the Lord no sade ne saka ni biem second o sade ne saka won biem ebia na wrade de won saka wo enanu bi but uhu ade yi wishi maye wani so ade hu asi uhu ade ti se enua uhu ne maye abrabọ no uhu ne maye efisa asetena na wuti no eno na woda sutim eti uhu ne maye anonyumre ni din ni Jesus Christ ni din any Jesus Christ ja o men nipa abrabọ ye kreli o men nipa ni so ade hu ye kreli ohu ade ye kreli praise the Lord hallelujah so ba me na betra komani mu a na wafano a na wodo won kwa akaya mano a say Jesus Christ
say dia me ma ye hu to nyambuom biem say dia makoma no me de ya eponoma me de ye fie ma me de ye platform ma betna komanum bra betna mechi wutum mechi wa tu mechi famino mum praise the Lord hallelujah na obehwe me ohia setena efri ne efri ne wa wutie me efri ne o man me say efri ene o man but ene date praise the Lord hallelujah me say bonnet date ene wutie Sompa radio yi bonnet date others say ene date bo efri ne a woni have your Akwantuo for your program efri ne say wo dia koma no ebe ma Jesus Christ na wo do wonyi na ama no na niema biara esi hell kwakwan wo chai a wo chai boni ya wo chai boni ya if you say wo ku he Maria abakosam a na ma bebre ho ba we no ye virgin what you say don't dates no etina jama money wi ase na ho pa na nkwase asem ho pa na bonefo sem ho pa na so Maria son no ho son no obo ne ho kronkron ye what you say kronkron ye okra no ho eti Awurade be hye no man wo sa fa hye mo yema ya brabo enye kronkron amen yema ya de ye nyina enye pe wo Awurade anim man obi ono man na me ka say 31st ubehu dom ebekwa du asode edom ubehu dom ebekwa su ebekwa hye gba holo efi ho kono pabam tram no ko obesa ko biem agi 31st Mary anyesa Devia no ye ni devotion no twa Awurade anim na obon pae praise the Lord hallelujah eti wo say I want to so nyina be fra mi nhira efi na rekro wudin asesa enwa Yesu Kristo dimo dia osesa Maria dim ni efra enhira no ene Awurade mfra wo nhira efi na rekro wo ye be fra enhira maame wo ye be fra enhira papa ye be fra nimonyam ye be fra pawden e wonya yarefuo biem praise the Lord hallelujah say owo ba obi ho a say owo ajo ho a ene ye fra nkwa honhom enkwantu hua enkwa hwam bangura wo mu dia oje nkwa na oma nkwa no ni din ene Jesus enwumre ne nkwa honhom bangura na pomode embangura amen dia oma onifrani no eni hu ade ade ba ko no se won hu ade wo hu kuda won hu ni yi abrabo ni se won hu ni yi do ba ma wa brabo wotimi hu ni emaye no one ni Jesus enwumre me kamfo ne ma so ba me ya wo no wo wakoma mu dia na wo de na ko ba bia wo be ko dia ene efiri ne I want to aso wo generation wo ni anum generation wo generation ya beba esi enhira ni pabi enhira maami bi enhira papa bi enhira bia ba ha enhira bia ba bia wo be dru biara sister be fra wo nhira brother wo nya huhuro Awurade ma wonya huhuro e wo ba bia wo be dru Awurade ma wonya nhira amen wajuma nya nhira wa ware nya nhira wankasa oni padua no enhira mrem amen praise the Lord hallelujah enhira mrem efri na leko efri na leko I want to aso nyina ye be fra nhira ye mfra yarefo biem ye mfra akabiem ye mfra nimguasie biem na ma wudi asesa esanti ni se wa ma ho kwan ama Yesu Kristo no wa wu no e wa koma mu ya wu Yesu wa koma mu ya wu no wa koma mu ya wu no dwambuom na ya wu no wa koma mu nko ade eni asetena bani biara wuti mo no na djuma no se wo mu nti o yi asetena ho o yi wa fra asetena bani mu e de watra asetena papam o yi wa fra asetena bani mu e de wasra asetena papam na wudi asesa e na Awurade sesa nkrofo bi di me se wudi asesa wudi no asesa e yare na asesa o wo na asesa ya nkwa yare na asesa ya pomde o hia na asesa aya hunya ahoche na asesa aya hoto o so na asesa aya nijie abobo na asesa aya asa e wo Jesus Christ did mu man can say yes I believe Erade ye da wase man ye mompai
de radiase dana sebra yekoi yeda wase wasam ho de bia wo de asam pa ma ye na na de wa ma na broso yeda wase se ene de wa me ani aba ye ho so se Christ se de wuntu nyambom bio ne mo ye wo eto akoma eni onyam kan ayeye nkan entontom nkan ene na ne santi erade asetena bone a erade ye wo mu no wa me yate ase se eya wo na uyi ni pepe asetena bonim de ne tra asetena papam erade ye da wase se ne de wuyi amen kasa erade ebra ene mate wasemu na mama me ho kwan se bra betena makomam ene me maye nwo entu nyambuom le mo me makomam ena me biema say Jesus Christ makoma ne ya wodi tifa akoma no tena makomam ene na urade wa wuni made nyina asetena bia mitim ayo osu asetena urade wunim ene anwumre ya wa behwami Jimmy Frim bo sampa ene me yanko ene Jesus won sra hwemo no erade me nyankopɔ won sra hwemo no wokosra Maria na wo gini frasetena bonim ema wo de ho adanse me manfo ne metiefo ma won adanse se nimre obi agie di se wona wasoma me e wona nkyɛn dia na obi de nakoma ma wo dia eni asetena boni biara wo manfo timu no enaje won krofo so obi te yare asetena mu a Erade bra enwumre koni panabra bom kwa afiafiem kwa kamo kwa nyuma mo bebi a obi ti wo huhum ya setena bane no Erade besra wo yakro won krofo jiwo Erade jiwo fras yare asetenam jiwo bi efi owu asetenam de ode na tena siama owuo ene Erade nchew efi owu asetenam on fa nkwan show anan wo Jesus Christ dim Erade asetena biara obi timu a otie me wo hweme de ne de aye osu Erade chewo nkrofo nafa serie ese osu anan se obi tinko besi asetena mu a Erade che no e wo Yesu de mo na afei Erade wudin se wose na Erade frisa bi ko nipa be fremi nshira frisa bi komatiefo Erade mo wodin sesa Erade ma won krofo yamfra ye enshira Erade misre nshira e de to obi ye din so ene obi bia wotie me di nshira e ka wudi ho me di nshira e ka wudi ho me twi woso nshira Erade asem nshira Yesu di mo me de bata wudi ho me de to wudi so me de to wudi so me de sesa wudi se wudi ya kosia manu a ye fra kosia manu nshira ye fra batik nshira e you understand senior man kwari odi nshira dada blessed wodi enshira amen enshira doctor enshira wodi say Mr. Robert enshira ye de kawudi ho hallelujah obi biara ene de misre enshira e de ka won krofo ho Erade me da wase wo wasempa wodi abedo ho manfo ene kakra ya wisagu wasumi ye koyechi to aso na sesa won krofo efra setena bonimu na da sani ebedura adanse abama won krofo me da wase se wo ma Maria enya edi fofra me da wase enne den so no efi na rekọ wudi edi fofro eso wo manfo di so enhyiranka ho se ne yawo ewo yakomam wo Yesu Kristo dim amen ha enim se ewia wa yenhyira papa payi oni ye ne koye na oni ya bedura ene wa yenhyira papa ma nte wonka 0551 931 0551 931 0548 931 Hello. Mr. Cho, excuse me. Mr. Franka, Menya is almost okay, once you wait me a friend 0551
931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 asem no aba wo nchen say na wote asem no say na wo hu asem no dwumadi no ya to din heaven Akwantuo eba wo patem wo adwada abla no nan abo yawada abla no nan abo ifiada abla no nan abo na fe yawada anadudumienu no na fe ya ginam kopno se no nan ebebo sa na dwumadi ntie amen ko frefo we hallo. Hello. Hello. We are for heaven. Not for hell. But your friend and I met Ryan Shila, make us free Germany. Catch them, Mama. Yamim Shirano. Amen. Amen. Black light, Mami Yamin Shirano, Yawa, but Yamin Shirano, we are for heaven. God bless you. Bye bye. Okay. Also, wait me a friend 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931. Also, wait me a friend Abedjumedi ni so. Afi asema de brawo enumre say na oti asem no say na hu asem no ame fa me frɛ for we hallo. We are for heaven. Not for hell. Yo, Yamin Shama. Amen. And then my usual young woman. Then the hope I walk up man. Oh, the prayer man, no matter the or made the floor. In Bonnie, that's within your floor. Then you could be this will be on the or Shama. Oh, come on. Bye. Okay. Also, wait me a friend 0551 931 931 0551 931 931 0548. Me patcho ma already no go from Kakama why? Me patcho your friend so ka say friend fa. Patcho friend ya go make a first be a thing ya. Okay. Mama, you say nyami shramo. Ema sinin sem fa pa Empire Boston, Obama, the Masipa, Yama, Yale, Tisia, Yania, Yamin, Pakistan, our new room, nothing tired about it. You know what they said, you're more calm. There must be a amen. Amen. That's a part. Also, waiting your friend 0551 931 931. I guess my baby, you penna, yeah, sorry, 0551 931 931 0548. 931 931 jumadi ubetimi abeso yasene na asempatre no ye de akoya nim pomodena se obabu jumadi bie na wodi osika ebo anyame adwuma se ne tie bia no enoma ekoyi ma number no ye 0242 154 220 0242 154 220 wait me afresh our number no na fe we de kakra to so na fe no yekoye nim dwumadi no yekoye nim an mama yemfa ofrefo twa to na fe yenhwe 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 Ubia Maya Yanko Yan Pai will chat to na Yan Solemko. A brow be a my member by and the amount. Say a free sabrico a radia or ma a nipa a whose son no a free or how any man home. A free sabrico and near maybe a atch will be. Amma will be home in son. On never home. And then anyway, Yesu Christo on my one devil. Emma Abejaya the Asedani and Munyama. One hour bar. O many part de one. None o buy no Maria Deno.
no bae no Batinius ordene ho eni frafo mi no mo hu ade no mo hu ni yie no o ma o mo de wo mo ho enne de ya wasoma mi Ewurade ma be ka wa hini ho asem Kristo ma be di ho adanse se na ya hu ntu nwambuo bi ne mo ya wo to akoma mu se na obi be gi adanse ye di se wo na wasoma mi nti obe ma na ho kwan na wo Ewurade wa betena komam num na wa fawo aye ne de ade ene enne de yara ene sane won krofo Jesus Christ sane won krofo ma won krofo ho ensane won obi yare ama ne ho nsane fi yarem obi wa manem ama ne ho nsane fra manem obi wa owuo ma na ne ho nsane fri owuom e wo Jesus Christ di mo Ewurade bra Ewurade kwa fiefiem kwa hwe wo manfo wo sabronya fa hye Ewurade bra sani asasi so na be hwe wo manfo gusu sra wo na oda hospital Ewurade ko hospital sra wo na wo kwalebu wo na wo gi hospital sa horo wo na wo fie Ewurade sra wo manfo de wo su cheche ne re e wo Jesus Christ di de oyare a on to me sorry Ewurade won sa hwe mu peja no won sa hwe mu peja wo manfo e wo Jesus Christ di mu de nani so ade hu aye bisibisi on hu ade ye won sa hwe mu ma won krofa ni so ade hu enna ho ma ye hu ade krari brabo ne ye hu so ye na ye nhyewa ni monyam ye dawase ye de adwuma wura hya won sa senior man Ewurade shira no wodomo nosoma no won sa hwe mu no Ewurade ye ni yi Ewurade ye ni yi ye ni fie yi ye na pamudi yi ye ni sikasam yi ma ne ho nsa no ma ne ho nsa no adwuma kese a Ewurade odi ahye ne nsa no ma ne ho nsa ne frikam ma ne ho nsa ne fi yarem ma ne ho nsa ne fra manem one na yere ne ma ne bi nka na adwuma wura e bi nka na adwuma efuo nyina enne Ewurade Mr. Robert e bi nka no e wo Jesus Christ di mo enne ma srenhyira e di amadwuma hofuo nyina emrem e wo Yesu Kristo di mo amen ya be no aye be ye be sore na fi jumedi di ho aba number no betimi afre 0242 154 220 ofra ana de obia no ode to so a nyame obishira aha aye Sompa 93.2 jumedi ne ya to the heaven Akwantuo hey okay me ben aye be modern na twebe o radio no TV no papa awofia ha papa Bosak papa awofia ha se konom Lion Gate nyame asem brewa ni wa kire okwan abafa so abedi Australia sasi obiti sewo twibe wo TV no ene o radio no se na why insura papa Miradi